Miase, Adaroma, Hwɛ sɛdeɛ ewiem besi ayɛ ɛnɛ. Meda ya Tieku nyinaa na mekyia. Menkɔ frɛ so aba anɔpa yi mekyia no paa. John, this week meka sɛ nsuo wɔ hɔ nom a ɛbɛgugu ɛnɛ ɔkyena ɛne n'adekyee. Yɛhwɛ nsuo anim. Na anɔpa yi a me no kasa yi deɛ wɔn ɛwɔ baabi te sɛ waa bɔle da mango empɔtam wɔ no na nsuo no enyae wɔ ma anɔpa yi na ɔbɛtɔ ɛwɔ hɔ. Ɛyikɔ awiabere mu no nso yɛne yɛwɔ Ghana nsinsin fam te sɛ Kofoji a Akoma da baabi te sɛ Sɛfi bɛkwae gɔɔso ɛne deɛ ɛkeka ho no nyinaa nso bɛnyam deɛ. Na nnwummerɛ no yɛne yɛwɔ Kumase yɛn nso yɛagye yɛdeɛ ɛnyɛ Kumase nko kɔmɛ bi te sɛ Kofoji a Akoma da ɛfɔmu a de besi bɔ gatanga da mango wɛnkyi ɛne ne mpɔtɔ mu a agyɛ sɛ ɛnɛ nsuo no ɛbɛgugu nti ɛnɛ temperature no yɛbɛkɔ 35 degrees Celsius ɛwɔ yɛne ɛwɔ Ghana nsinsin fam kyɛ sɛ Kumase ɛne ne mpɔtɔ mu ɔmɔmɔ na ɔfin side bɛkɔ 41 saa nso na ɔmɔmɔ coast nso bɛkɔ 34 nti ɛnɛ nso na ɔtwe a yɛsi mu deɛ nsuo no ɔbɛyi ne ti ama yɛn. Mira, meda se anɔpa yi. Nyame adom a ɔkyerɛ anɔpa yi besia. Right, abusuafo, Mira do Tieku na ɔte ne nka no ɔde ahwɛ afa wiem ama yɛhu deɛ ewiem esiti ɛnanti sɛdeɛ waka no na ɔnso so wayɛ ne saa pɛpɛpɛ. Anɔpa me mentia Prince Ali